Yada utumfu nyankopon asi. Sir. Nyamema ene adofo no ma ene enwumre yene mo ahyiamu. Enye bibia se onyame asemo a Awurade ede bo soro bo asase no. Ena yene o ebeche. Sanity. Yawa hai said ye nuane kan ye no ya meto ene anton. There be da. Nemom asemo a ye na Jenkwa Yesu Kristo edi ja asomafo no se won ko wiase nyina nkoka asempa ne nkyere abode ete ase na obi je asempa ne di a onye subo you na ontena Kristo nkyire ne kure pa kopem bra obeba sadefie asomafo no aye adwuma na koda ne kure na edu ye nkyire mayiso sa pepepe ne teye enti na nwumre yi ena nwumre yi aya nkonkron ene ye nse ye ne uto na mo ewo Awurade asemu sede be ya ne maya etoso mienu no me pa cha me no mienu ye benya nkwa no so amen amen we ya wa dwen be ya okesene na emrantie ene mabawa omu di asa na omo na sisi fomu yi ase ne sei Romans chapter 1 verse number 16 ka se bi o ma me ti asem ni ye ye no kwari jirifo a ye wo santase aprekwan no so heya na ya sore no eye hohom sore ya je nkonkunu di ya jiri se onyankrompon ne doba kro oni Yesu Kristo Yesu ba asase so no me pa cho obeye nwumadie bebre wo ba ko ne nansa so sore ne kure pa ya je ensotiri mo so bodi sadefie jemso amen amen me pa cho yasaji holy communion so ye de bay edi enti principles a ewo Bible mu a e govern Christianity bia me pa cho yen yagidi ne kure pa ya na ebin ma dwon se ye na sisifo ma ye abosonsomfo enti sada jemso amen amen demom tronu dia danse o Matthew chapter 18 verse 20 say se nipa balu anase ba se hye wo Awurade din mu a ese para na Awurade wo ho na wo ho ti asase no ba ye kronkron na wo hya eso abode nyina sanity enti our belief ne say empepe onyankopon ye honhom ne kure pa se de John no kan ye no sanity nti ye believe ne say onyankopon ye honhom nti ba bia ye frɛ no ye dey obeba ho so ye honhom ne kure pa atena ye asase kronkron you jemso amen amen pacho Roman nkasa Roman 1 verse 16 Roman fongoma eti ba kunche edu nsia no wasai enkwaje nam gidie so ba tifi asem enkwaje a enam gidie so bakọ ema woni nwu asempa no ho enti yen emrantie ne ba ma wa ye hu sisi ye ho so yen ne nwu ya Jenkwa Yesu Kristo asempa no wo debio jemso amen amen osmabo Paul to me no mienu fo se sa wo ba ye Kristo ni a sa ye papa maame abrante ababawa eni kwa se o ma wani wo Awurade Yesu Kristo ni asempa no ho debida yes efrise eye onyankopon tumi a ade ko nkwagye mu ye diso ade ko nkwagye mu ama wona wagye die nyina hallelujah amen eti ye bebo Awurade din kopim bra ye bewuo di se e bia wo fere man ne ayen ye mfere jemso amen amen ya no betu anamon kakra ya no ebetu anamon kakra enti medical ede asenwe ahye wadwem yes okay and all we are here Bonne dominated the whole world yes you Bonne said Bonne afa we are seeing na sanity na eya dia Satan efa so atwinyame matitiru ne kure pa ede kwa na afa you said ya beya oja ya na Jenkwa Yesu Kristo asiesie ede ma Satan ene abofo nipa be kombi me no mienu ye betima kopie mu bi sanity na asedan ka onyankopon se wonam Yesu Kristo so amen abehwie ne moja kronkron gu asase so sanity na wama ye nkwan se ye mra ne doba ne nkyɛn
na mo jane ntoye Jew. na onye ahemama enmonyam kanidi da Amen. ene masamo a mede ba no mato din se abode afoforoye Yes. New creation. new creature Sanity. abode afoforoye Sir. bani bebre na koso wiase No correct. Sir. emu wiasefo pacho ene mu akrisofo binum Ekore. na ebeya awreho ama okristo ni ogidini onyameso mpani se eda di akire no awurade be pan wo firi na heniem beya awreho da Sanity. na die beye na me pacho sa kasa we menu mienu ye betem ye kwati da di akire nti Yes. ana ye na jenkopa Yesu Kristo wasoma ye nkwasiafo se me pacho ye be me di ahenie no adanse mfa nkire Oh yes. Sanity. nti ebia na wotie me na me pacho waje Yesu Kristo adi but won sakrai Yes. Oh. asempa no ko na wie ya de otomu sine no sesefene ho Sanity. nyasa okwara hyen no a woto na sore dem entime nye watemu da Ekore. wachina ta hodo a wokoye entime manya qualify before God Jew. James amen Amen. papa ya wo ye entime on qualify atemu da James amen Amen. tempacho 1 Peter chapter 4 verse number 17 First okasa Peter chapter 4 verse number 17. yes Osi atemu ye hunu mfiti ase. atemu a eye hunu mfiti ase Sanity. ya na wura wo se ebinu church se onyankopon ama mebu atan uwu anasa ya na wura ho Ekore. na so kenka Hebrew chapter 9 verse number 27 pacho bible chokonkon edi adanse se eda onso oni pa wu preko pe Sanity. na ohuo na tie no atemu ne wo ho Ekore pa. wojitum sin pa wu adanti na wonyitum sa atemu wo ho Onye ni ena ya memenda wakodofo bi aye common sense family. Jamso amen Amen. eti atirifo ne adofonom me pacho awia bramu ne ewei eti akrisofo amutie me enne mesramo anidie no obo kwaso se obia momoden se obobo ne bra se okristo ni papa Ekore pa. me no kasafa abode afoforo ye ho Sanity. yentie de watro Wosi atemu ye hunu mfiti ase. kwani mame Na ebra yuru se atemu fra se onyankopon fie. eti Peter say ebra du say yes Atemu fra se onyankopon fie. ebra du say tamuo ya na jengo pa Yesu Kristo ode ba no wasi be fra se wo hen Onyankopon fie. pacho so se ebe fra se wo hen Wosi onyankopon fie. adantina me pacho wan ka so ode be fra busonsonfo fie Wanka ne saa. asemo ho Ekore pa. we Kristo ni na otema nwumre ya pacho listen to me attentively Jew. many abre papa Wan show den. Peter say onyankopon asem nie Jew. Wosi ebra yuru se say atemu fra se onyankopon to fie. say onyankopon bebu atrasefo ane ewufo atan a atemu a wode ba no pacho ode free hen E fra se onyankopon fie. wode free se wo onyankopon fie Sabe adantia because onyankopon hunu say ene akristofo di bone kwa che wiasefo Ekore pa. I'm telling you Munim ne kore no. So mo bua pa yo bone. bone ekọ kiko brema nyina akristofo pirim na edie Sanity. pasori furu mofra se Oh. e de dum pani fie so Sa. nyame aboa mo atime ayo ba ho ade no oba te eno na wo mienu miensa ene wo da so twempra Oh. A different God. so tia so de Sanity. Jameso amen Amen. wo kwa sori pa o waje Yesu Kristo adi beta so de wona wo tia no wo da so ate loto kiaso ma o waki loto Hwe. eso ya asori pani Ne ni abere se. radi fali pa bone nchai Amen. wo kwa sori waje Yesu Kristo adi wo yo ba ware fo eso timi firi wo kunachi Oh. Kristo ni mapo Sa. ebra na wo kire no a me pacho oni ni krotia onya eba no ene o Kristo ni mapa a wo to asode etumu asode ene on na abosomfie Sa. eba nti Agrada. radi fa bone nche Amen. eti Yesu Kristo otesura na ne wura ho ete nyankopon tena himo mu a na wo di ya o se ah ebra bi so me suma me topa Yesu Kristo ba sa so ebe hwie no moja gu fam sa ye ye debonyefo e ka ye fam moja no so nya nkwa Ekore pa. da so nipa ponkwaje Ya progo. to otesura na ne ho mete Sanity. me no mie no nti Na no ra ho. ti masam na matodin se abode afoforo ye New o Kristo ni awutie me Pentecost ni awutie me tini ni awutie me Come out. Anglican ni
me pacho me bisa wo say wo ya body afufuro ɛhɔ ne asɛm no o we ya ade de akire onyankopɔn bɛfo ato aguo ɔbɛpam ɔbɛka kyerɛ sɛ firi me so kɔ wo a ade a ɛntene Jam so amen. Yes, can help you. Or say a bread with a table for Nyankopɔn fie. Was a bread with say a table for Onyankopɔn fie. Na sɛ efiri nso kanea. Na efiri nso kanea. Behwe wɔn a wɔnte Onyankopɔn asɛm no sɛ. Hallelujah. Amen. Also kan Christopher de no de ewiasefo de nso abɛta ato. Okura de mawu kura nkɛyɛ. Nyankopɔn sɛ ɔde efiri a Christopher so kanea. Na sɛ efiri nso kanea. So ɔte ase. Ɔnsɛ sɛ wɔ hene bi. Okura atikyiri ne kuro na wɔhyɛ mmara na mepa kyɛw ahemfie afuo no bi yɛ ɔmo te ahemfie hɔ no sɛ ɔmo to mmara no na ɔhene no antimi anyira asɛm a ɔka ne so ɛmu atɛntene ne a ɔnsɛ kuroma no nyinaa obi abɔ ne bra sɛ dɛ ɔmo de yɛ dɛ sɛ ɔte aseɛ deɛ bɛyɛ na onyankopɔn nnipa nya ɛho asɛm nka atɛmu da nti wɔ so ɔde firi aseɛ wɔ asɔrefoɔ so na sɛ firi nso kanea yɛne a yɛde ne dɔba no din ato yɛn ho soɔ saneteyɛ yɛne a mepakyɛw yɛgye ne din di a yɛfrɛ wo sɛ kristofoɔ no nokora paa wɔsee wɔde atamuo no ɛfiri yɛn so kane saneteyɛ hwɛ din a wowɔ hwɛ position a wowɔ yɛna na asante hene ɔte kɔkɔɔ so wɔ sɛ tutu mepakyɛw ɛdin ne animonyam a wɔkura yi Nyankopɔn de ama no meba edin ɛne animonyam ɛne tumi a wɔwɔ so ɔte aseɛ na mepakyɛ aberanteɛ bi sɔre ɛwɔ Kumase ne Ghana ha na ɔkɔfa yɛ nana din ɛde to ne ho so na ɔbɔ brabɔ ne mpakyɛw asante hene wɔde ne ho bɛkyɛ no dabi ne ti ate woyɛ badwemma ti asɛm no ye nokora paa sɛ woba nkwa a mepakyɛw anwummerɛ yi ti asɛm a yɛne woka no ye me ne wo kasa fa abɔdeɛ foforɔ ho nokora paa asɔɔdɛm no a woteɛ no pakyɛw nyɛ wo poo dabi o ɛyɛ akɔ mepakyɛw ɛdum nsu ase Kɔfiana City ɛna nwumere adagye ne poso nkurɔfoɔ gye wɔn ani kɔ ahemboboa no na bɔ wɛni pɔtasani a wɔda ne maame yam abosome nkono na nnɛ kɔhɔ na wie yɛ a ɔwura bɛho aworɔ sɛm wohia ma Christ ne kora paa ɛti sɛ nɛ wote asɔɔ dɛm na mogya no bi asonso a brother sister maame papa aberante ababaawa hwɛ onyame som ye amen ma wɔne nye hwɛ onyame som ye saneteyɛ sɛ woahwe ase wɔ Kristo som mu a san wɔkyi bɛhwɛ nkwagyeɛ kwan ne kora paa Wurade fɛn pɛbɔ ne nkyɛn keka baabo na sɛ efiri yɛn so kanea sɛ efiri yɛn so kanea ebehwɛ wɔn a wɔntie Onyankopɔn asɛm no sɛ yana ebinom kyerɛkyerɛ sɛ asɔre biara sɛe ti saa na ɛteɛ deɛ a nyamsom kura ho nim fa so sɛ nipa kɔtena asɔɔden mede yɛ dɛn sɔfo bɛgye me sika di when you go to America we don't do this we don't do that never you are joking Ghana deɛ mo deɛ kyɛ sɛ mofa asɔɔden mu nyinaa fa from Sunday to Sunday asɔre nko a when you go to America time is money so we don't go there no keka professor wosi adwire na agyina hɔ no Ghana na awɔ no James so amen enti Peter say sɛ efiri Kristofoɔ so kane ebehwɛ na wɔte Onyankopɔn asɛm no sɛ wɔn a wɔyɛ ahenie ma no ti asɛm no yɛ o wɔn a wɔyɛ ahenie ma kora no atɛmu da Onyankopɔn sɛ wɔn fɔ ho nkyɛwo a aworɔfo sɛm na wo a wobɛtena asase wɔ so na wɔnhwɛ Yesu Kristo akyira kwan na wɔansom no ɛbɛyɛ awerɛho da kɛseɛ ne kora paa ɛbɛyɛ so ne adotwa saneteyɛ ɛbɛyɛ awerɛho ne kora paa gyem so amen ɛti ebia na wotie me woyɛ aberanteɛ wasi so wadwene sɛ wiase no noa ni ɔmpɛ nyame so mpɛkyerɛ kwan saneteyɛ mesrɛ wo ɛberɛ asɛmpa yi kɔ so yi ma wakoma mu bu na kae sɛ owura bi ɛna de woba asase so owura bi na bɔɔ soro ba asase wiase no ma yɛ nyina yɛ Onyankopɔn dea ɛti hwɛ no kyerɛ kwan dɛ som no wato mene wokasa fa abɔdeɛ foforɔ yɛ ho ne kora paa bɔne kɔ so wɔ Ghana saneteyɛ bɔne kɔ so wɔ wiase obi a yɛde ɔpɛ ne nyame te soro ana ne wora ho saneteyɛ gyem so amen ɛwɔ no si pastor dabi o kɔ 1 Peter chapter 4 verse number 18 yes wɔsi na sɛ yɛden sɛ ɔbɛgye onipa tini ni a enti sɛ ɛden sɛ ɔbɛgye wɔ nipa tini ni a ɛhe na deɛ ɔmfrɛ wɔ Nyankopɔn deɛ wɔte asɔɔdɛm mu twa loto wɔbɛgyina he utiate deɛ wɔte asɔɔdɛm twa mambɛt wɔ ne fon so wɔbɛgyina he deɛ wɔte asɔɔdɛm ahwɛ pono ɛwɔ ne fon so pati wɔbɛgyina he hallelujah amen deɛ wɔte asɔɔdɛm hyɛ miniskirt wɔbɛgyina he deɛ wɔte asɔɔdɛm bɔ mɛhye firi ne tiri so ɛbɛpem na wam pati wɔbɛgyina he deɛ wɔte asɔɔdɛm na aberanteɛ wɔyɛ rasta egu na
pampam obegyina hen obehye hallelujah amen pacho de ote aso dem na all you make up sahudo nyina oya bie odro tattoo egugu ne ho pacho obegyina hen obehye hallelujah amen de ote aso dem atempra obegyina hen obehye de ote aso dem na pacho otunyi segu obegyina hen obehye sister bibi bawi ase asa ayedi so obeje onipateni ni Bible say adi say obeje onipateni ni a hena de onfere wanyankopon ne onfere wanyankopon a me pacho ensadewie wodi aye ni so da no pawiane na jo obeje ene no odombre nokre ene no nkwaje ada sanese ene ne da esese onipa bia wotem anwumre bia wo hu onyameso mpatira kwai saka kakra bi na jo baba no onyaba sa sa wama matowa ubewu akwa asase ase the Hebrew asem no kan no be adwuma na eno me kan ni pabiada obewu akwa asamado a na brabo so nyankopani so ko di amwachinsem beje amani a ubehu no sanese beje ma because what din kan your condemnation just wo ya condemn sa wo wu akwa asamado asamato unya nkwa ayeka kan no kra kire Kristofo adwumre sa James amen amen me say ma sam no mato din say new creature abodi afoforo yes ene nyamesom e kame asa atete apansam prepa obi ampe soma na anana me nyawe sa papa da tie odifo atete apansam ne prepa me de yede enku adwuma wo se na de sofo no a wogina property anim ade nyame asam emma ensorema no okora atade ehye no a ora ba ho oji edi obudi pabam pam traza chichiri ora aje se me pacha wo hye polity won nan sofo mu a wana asoma wo now you are going to be blessed amen you will be going to America I receive it receive your destiny I receive it and you tete nsore dem and anansam sa and you tie chire nokre urade baba onye kom prepa babu so jeti na nimu ayede ye bai ehia orofo ehe na obegina temu da asamato wiase enche na kwa na wie yo prepa awie brem ne wo no enti uye kristoni hwehwe onyamso mpachira kwan amen temso amen 2 Corinthians chapter 5 verse number 17 Korinto fo ngoma to so mienu yamra ya sabere so eti num jema edu nson no yes enso bi wo Kristo mu a eti Bible say so obi fi wiase na wo Kristo mu a na obedi Yesu Kristo di na oba Kristo mu a na oba ya body afoforo Bible say no ayede bai oba ya body afoforo hallelujah amen pacha orofo a wutiam ya wo kwasore bibisa wo se wo ya body afoforo woni yasem no won san wo adwuma kura wo ye kura kire se won sakra ye kromfo won san wo adwuma wo ye wo de huru nyame bo sa wo ye Kristo ni wo bia bia ba ana nsade a wo do nyina ba no mu na guo sa eti nyame abode amawe nsade nsai nekropa meboa amen nyame abode ene nsade nsai na tro edu kwasa da meme ndafiara na wo yi sikalmu ntutu so dudu na da kwoto ayede da ka bu she nyame abufuo bonsam pa sakra nekre James amen ti yana de gwa pa Yesu Kristo asem o say enso be Kristo mu a eti so obi wo wiase na wo wuru say wiase ntime mua no na Yesu Kristo mo ja ne to no na wo firi wiase ba Yesu Kristo mu a na wo ya body afoforo Bible say men kan jo say wo ya body afoforo new creature ebi na asem American na wonim sa me twe wadua ba bibi so nekre kai ba bi o firi wiase na sesa enne anwumere James amen what is so be wo wiase na oba Kristo mu a na wo ya body afoforo ye kan body afoforo a che say ade a asesa firi ne tebia dada anim tebia na nyem nekre so ta se no aba tebia foforo a enipa hu na ye kan for the shape animonyam sa James amen ti se kane na me pa o chaw winim tramo no mo a obeji Yesu Kristo di a pa chaw tramo no wa de be jai no kane na o ye Kristo ni ba entade ntentia ena na wo hye ebra beji Yesu Kristo di ye no esesa entade ntentia no ye de be nkam James amen bibisa wo awrade asem sa wo ya abode afoforo sa hwesu bi akura wo ye Kristo ni pa that's what my kwan ama beye tumi abetra mu ana odi kutia me pa chaw nyame ma ene asorefo ene abusuam sa wa makwa me beye tumi abetra mu ana wo se enema sa
Jim so amen. Amen. Yes. Kolonto fong ba to so mienu. Ka obiam. Etinu nchama edu nson no. Enso be Kristo mu a. Eti so obi wo wiase na oba Kristo mu a. Na oba ya bode foforo. Na waba ya bode foforo. Ene mo de ni nyina atwam. Ene mo dada ni nyina atwam. Ene mo nyina foforo. Jim so amen. Amen. Eti kane wo ya brante e ma no utimi fa omo saa. Obu on ma wo tie me. Our teachers notebook one ni bi dane dem o. Sanity. Notebook. Last size no. Teacher dey so himself book no. Obi da ho. Ekure. Annual listen ma hodo a. Ono mada. Wonu o mada nyina gu krata ni. Ministry okoye. Awasi odi ye. Edra wonom ye e de fa ma ni nyina otworo ka ho. Date ni nyina gu ho. Waba ho date. Yes. Radem fa bone nche. Amen. Na ya na oni pa bu ho a. Wa ya bone a oni no hu o. Na oni pa utime ya bone. Na unu hu na wujai no. Wo na urade hu mobo. Ekure pa. Jem so amen. Amen. Eti Bible say obu wo wiase no oba Kristo mu a. Na wo ya bode foforo. Wa ya bode foforo. Ene mo de ni nyina atwam. Wo ye Kristo ni pa uji nyame asem di. Wura so dem a utime tojom saa na dem aye dudududududu. Na so okoko nyanyanyanyanyanya. Okoko. Awrehosem. Kuku akura ahwede me pacha wodi ye ofie. Hwe kuku akura wa me pacha wodi ukuru edete. Wurade Philip bone nchae. Amen. Wiase asumo. Wiase ni ade pa bia ma ni pa. Eto orofo anwure ya wutie me. Na me no kan kwade sam kase ati sei no. Sister emprimu akoma wate. Ekure pa. Me no kasa fa abode afoforo ye ho. Jesus. Na me pa wo chaw. Epanfo ka kasa bi sei. Mi ko bi. Ene man ka bi. Ene wan kokora nkeye. Sanity. Ana me boa. Sanity. Yakohia ko kasem. Na wo koe no. Ya ma kwan mo anka wasem. Ene wan ko bi kura nkeye. Ekure pa. Jem so amen. Amen. It is all about Jesus Christ adi. Na obetna saw them. I will satin. Abru na mai. Etaloto. Akika nua wonsam. Aya me pacho bone awudo nyina bi de. Pacho nkeja nyamesom na tena fie. Ekure pa. Faso bi ani so. Eso man faso. Jem so amen. Amen. Wo ma enso dem honum nkonwa na ado so kwa. Ebinya ba bentina. Nti ena wuti asempai no. Me pacho eni die no obo kwai so. Ye tufo ewo urade asem se. Ene. Sesa every wakwambo ne so wate. Ekure. Na adombre no. Enu omu ne ewo no. Sanity. Ya na enkyerɛkyerɛfoɔ bi ɛne asɔfoɔ bi kyerɛkyerɛ sɛ onyankopɔn deɛ adom na ɔde bɛgye yɛn. Wawu na agina horo. So ɔte aseɛ adom na ɔde bɛgye yɛn. Hwan na yɛ ɔtirinini wɔyɛ da yɛ a nipa bɛyɛ bɔne. Na hwan na ɔso ɔte asase na ɔnyɛ bɔne. Na ɔde hoahoa ne ho. Sɛ wɔntumi anyɛ kronkron ankosi awieyɛ na ɔma bɔne ba wɔ apam ɛwɔ Kristo som akwantuo mu a sister brother papa obe brat wo because papa no ya som no wo ye tumi hodenfo me can wasam I will Revelation chapter 5 oh and me put Revelation chapter 21 ho ba onyankopon onye tumi ketwa onye tumi ketwa ye na Kristofo binum ani nyamesomfo binum e de wo mabrabo e to chacha wo nyamesomu a mete wa na me wura ho Siesie bia wode nema bonte so sabri. Look at your dressing. Ya wode bon yakopon dia wo from say Kristoni. Ewie no, ebewie wo say. Jem so amen. Amen. Take a Bible. Me no kasafa, me pacho abode afoforo ye ho. Na me bisa wo say, orofa wo tema nwumre, me pacho abode afoforo no ka ho. Wani asem no. Yesu Kristo ba, me pacho obetima ka wafra, me pacho ne ma ho. What you saw them said you would pa ultimate your ade. Okoka was yan or banner my men and papa in me. Amahumida. Sam Quasia somewhere in a cosu. Or banner papa and mammy. To want to Quasia poor ban and in a bush of frontier. Nampacha woba and I will be ever found a cotton in fear. And why are Sam Pachan so for country. So one sakra
na wanya tight na wutua na wa mo bo tight sika no na wa fa koyo oba no ade amese atamuda wo be pra to agu me no kasa fa body afoforo ye ho e bia ne abo so uko communion na so aka wa ade ba ko pe na me ka kire no baba wa jampana twen wate en kasa wo ho kire abrante ne toma ntu jana kire dia wo be buada wusura ho kire sa na ya na wura fi sa Bible say eto say ye awie mu akisofo ye na mama hunu bebremu ekopia ja ne chen no krepa hwe kwamboni bia wonam so awudi pesika hwe so bia kraw why kasa titum say enoma nkoye e wa brabom na so nya wadwen so obesakra ye tufo anwumire yo orofo onipa bia wo hia ma urade sanase so onipa wo hia ma Christ ya ka Yesu wo ma dia papi me kan ogra kire de kore so onipa ya wo hia ma urade a e ka won sane frusuro ma dia dabida ti wo hia ma urade nti ana me pa chaw o ma ne doba Yesu Kristo ba asase so sanase an waso yen se ye medi ahenie no adanse mfa nkiraw na ba bia wo hwe asefri ye no watuma kanya ho no asore yes Jemso amen. Amen. Keka babo. So be Kristo mu a. So be Kristo mu a. Na wo ya body afoforo. Wo ya body afoforo. Eno body ni nyina atwam. Eno madada ni nyina atwam. Eno ma nyina afoforo. Eno ma nyina ya foforo. Na eno ma nyina afiro Onyankopon onam Kristo to pata. Na ebale sa Bible say eno ma nyina afiro Onyankopon to ba Yesu Kristo mu a. Watwe afom ne ho no. Hallelujah. Amen. Enti obu ho ma o Kristo ni pa kane mre bi atwam no. Maza wo den saden gra wasi ho a. Oba condemn ni nyina. Yes. Me gina o me nsam awi bia bre sa me na me ka kire o amwao me nom so awo ye dan me mo yes grace yam maza obu okura no me pache otie mi sa bre pache no e konfo chia me no krepa ana wonyi ntum sanate but ne mo ja no so form no ene wa man nsa so ade bai atire Kristo wa konfo ene we odifo yes jemso amen amen e bia na me pache Onyankopon pese wo de ye bribi o wo ye sempakani wo ye odifo wo ye Onyankopon tuntuni wo da so mu kura kire se Onyankopon wo nipa bi di ma o but wo nya wadwe so beje kaman ama adum na pie kaman e kawa na ho so che ene obe fodro so sesi akoto condom sesi a na okọ Vienna City ho ye ko Virginia ba Bonsam we wicked you. Yes. Bonsam ya fucking. We more than fucking. Woma Onyankopon betum do o maye pipi no. Ne mofra se o de on side de be. So. Sister mwani na ho. ekrepa Ya manu aya wu wo no. Aba e matan. Momi en chance mfa nyamesom tete ya mayi o. ekrepa na wo ka no Hwa atade a wutimi kodwom kotoma wo ba. o man practice Hwa atade. Bankaya nyameso tu mu a wo kwa sori. o kira bone Hwantade bia utoma o mase. o se ya woto so Na be kakra na wasoro wo so. Na emema dinu fofu sane a afa na odi aye mpaabo. ne na ma sofo so Aye too late. Brother for bone nche amen. Me se me no kasa fa abode afoforo ye ho. ekrepa Kasa me no mienu sakra ya atwen. Na ye je wiase to ho. Na be di Yesu Kristo achi. Yes. We say wiase adepa bia ni ha. deputa Odi opanya sika se diai. Toto adan na ene cash. Ti wani se diai ubewu. obekọ bejar ho Na akromfo kura ma ho nto. Ebra wada. Jemso amen. Keka babu. Na Onyankopon de kra ayem pata so ma yen. Brawachi. Ne je we dun so no. Aha. So be Kristo mu a. The Bible says we be Kristo mu a. Na we abode afoforo. Wa ya abode afoforo. Eno mo de ni nyina atwam. Eno madada ni nyina atwam. Eno ma nyina afoforo. It is a what Kristo na me pa cho ni madada me bubo obi so kire wei. Se eda so dadi wo abrabom dia. Ma me papa unyanya ho nkonkono. debi o we The Holy Spirit unyanya bi. we honam Woni ho nkonkono ti na otimi firi wo yira twetwempena. ekrepa Also akwaru wo ba bi wo yiri nim. we je dum Enche woni mbegu ase. sa Rade fel papa ne nchai. Amen. Woni ho nkonkono ti ala me pa cho wo ti aso dam ho. Wotimi kekali patribom. Nkonkono ti mu. sa Wa tena ye o se what do have you awie. sabe se Eda so ka wa de ba ko. ekrepa Tie na nwumira yi ya pa maka me pa cho nkwaje sem de kire we sister emprim wa kuma wate. ekrepa
mpiri wakoma da Sabasiye. sɛ ɔbraba a woba no pakyɛ wobɛgya yesu wɔ akyire Nekure. abɔdeɛ foforɔ yɛ ho Jew. bible se yɛnti wɔsɛe onyankopɔn din wɔ amanaman amanaman mu. yɛna ɛma worɛ Wei. hɔ sɛ obi bie na no ka sɛ asɛm asi nti menkɔ asɔre da na mewerɛ ho Asodie da so. na saa nipa na asodie da wo so Nekure pa. sɛ wo nti Aw. yɛsɛ onyankopɔn din ɛwɔ amanaman mu Yahwere akra. Wawu. gyem so amen Amen. yes na nneɛma nyinaa ɛnoma nyinaa ɛfiri onyankopɔn ofiri kristo mu no ɛfiri onyankopɔn ɔfiri yesu kristo mu no apata atwe afam ne ho apata twe afam ne na hɔ ɔde ɛyɛ mpata som ama yɛn ana ɔde mpata som no ɛdeɛ bɛyɛ ama yɛn ɛti ɛnɛ nnɛ wobɔɔ so no onyankopɔn alidi wo de wakɔwura asɔrefo kuo bi mu yes nanso ɔhwɛhwɛ abrabɔ bi a wobɔ wokɔ asɔre nnɛ wobɛsi asɔre dɛ mu bi agye sɛ bosome mmiɛnsa bra nyankopɔn yɛnsi na twitwi o sisa nyankopɔn yɛnsi na twitwi o ada yɛ mini correction last week no mekɔɔyɛ no sɛdeɛ meto correction ɔmu si hwɛɛ me no yɛba afɔreɛ no matumi anyɛ sika no bi a mmɔ bi nkyerɛ nyadeɛ sɛ mekɔ bi Saa. gyem so amen mentaadeɛ nyinaa yɛ mmiɛnsa pɛ mahyɛ ne nyinaa si tire mɛtumi nsa repiti bi because yɛbɛsere me ɛti asɔre no menkɔ Saa. Bɛyɛ bɛyɛ. hallelujah Amen. ofisi no wɔ fam Nekure pa. ɔbotaa no wɔ fam Woyɛ honam. deɛ ma me pakyɛ onipa dasani ɛne ɔdɔfo a wotie me yɛsom nyame nyinaa ɛyɛ nkwagyeɛ o Saa ne teɛ. sɛ nyɛ nkwagyeɛ a ka nyamesom ka ho ni mfasoɔ Nekure pa. Obere. nanso ɛsiane sɛ yɛnade nkɔpa yesu kristo ɔbɛba asase wɔ so adeboa ateasefoɔ ne awufoɔ atente ɛna wɔse yɛnsom no na sɛ yɛde kurokura bi a ɔbɔtena asase wɔ so som no a ɔba bɛfa yɛn na ɔde yɛn akɔ n'ahenniɛ mu yɛtena bia hɔ ɔde yɛbɛkɔ hɔ Nekure pa. saa kuro no yɛ ahoteɛ kuro Saa. ɛyɛ kuro a mepakyɛw yɛde gold ankasa Nekure ɛna pa. ɛsiesie kuro no Sika akɔ. sika kɔkɔɔ Saa. ɛnyɛ boase deɛ no bia Dabi. ɛnyɛ ataa deɛ no bia Chinafoɔ deɛ no. gyem so amen Amen. ɛyɛ pure gold Nekure pa. Onyankopɔn na ayɛ. na woka revelation na ho yɛwɔ aboɔ bi wɔ hɔ a ɔn sɛ ɔka ahwehwɛboɔ apɔpɔbibrɛboɔ dɛnkyɛmmoɔ no yɛwɔ boɔ bi wɔ hɔ ma the whole world ewiase yɛ bi ni ha Ebi ni ha. heaven ɛwɔ Nekure pa. adɛn na wompiri saa kuro wei nkom Wopɛ kunkum aboɔ. ababa aberanteɛ kamakama na awama ababaawa bi kyekyew Saa. Ɔsɛ di su no. ɔkyekyew Saa. Sɛ fɛn tene hɔ. Pɛnɛku no. gyem so amen kɔanim ne gyama edi nkron no ɛne sɛ ɛne sɛ onyankopɔn wɔ kristo mu onyankopɔn wɔ yesu kristo mu ɔpɔta atwe wiase fam ne ho ana ɔpɔta to wiase yɛ deɛ bɛyɛ afam ne ho ɛno nti na baakyɛw baabi a bɛfa biara no na yɛka onyankopɔn asɛm no yes ɛti wokɔdu baabi ne yɛka nyamesɛm a ɛnika mu atɛn wɔ mu o Dabi. sɛ wei mu nyɛ maasɔrefoɔ Dabi. ɛnyɛ me sɔfo na ɛpirikyi ɛnyɛ me ɛda na ɛpirikyi ɛnɛ nsɔɔ dɛ mu nyina ɛkɔ so Onko school. division aba nsɔɔ dɛ Nekure pa. ɛnɛ sɔfo pirikyi a na asɔre ba bi te hɔ a wɔsi wei wɔnyɛ me sɔfoɔ Dabi. ɛti n'asɛm no kura mi ntie Onko school. na ɔte asɔre dɛ mu Ɔne ɔkwa sɔfoɔ. abɔdeɛ foforɔ yɛ no wɔnka ho Dabi. Onka hɔ. gyem so amen ɛti ɛberɛ asɛmpa ɛkɔ so yi wankasa tena ase dɛ bu nkonta bi wɔ abrabɔ mu Nekure. na kyɛke deɛ wotɔ mu sini na mepakyɛw sesa firi ho wate Nekure paa. na nwummerɛ me ne wo kasa fa abɔdeɛ foforɔ yɛ Saa hɔ pɛpɛpɛ teɛ. ɛnkyɛ na yesu kristo no ɔba Nekure pa. na wobɛbu ateasefoɔ ne awufoɔ atɛn Jew. ɔdɔfoɔ a wogyina bia no hyɛe Ɛhɔ ne asɛm no. abɛn ne bɔ mu a wobɛkɔ bia Ɛyɛ no asɛm bɛto. halleluya Amen. Ephesians chapter 5 verse number 8 kenkama me Ephesians chapter 5. verse 8 Verse number 8 no. yes Efesofoɔ nwoma no. aha Eti a ɛyɛ enum. aha Ne ntɛmu a ɛwɔ twɛ no. kɔ Wɔsi esum ne han etifi nkyerɛyɛ. esum ne hann Nekure pa. kɔma me Wɔsi aka ne nam yɛ sum. the bible sɛ akane no Nam yɛ sum. aba Saa. aba Aw. akane no Ɔsi nam yɛ sum. na yɛyɛ sum Saa ne teɛ. akane no Na mo yɛ na sum. kyerɛ sɛ ɛyɛ berɛ bi a atwam Nekure pa. past tense Jew. Ɛnyɛ adwuma biem. dabi Saa. akane no Nam yɛ sum. ɛyɛ berɛ bi a atwam Nekure pa. eti kane abrabɔ a na yɛ wiase abrabɔ a wobɔ a na mepakyɛw alidi wakɔto prison no Saa. na wɔma wo maame no papa twa kɔɔto akɔneaba Mo a mo pressure.
ɛnɛ yesu ato ne nsa frɛ wo ne kura paa woda so di scammers akyi awo wɔn nsa kyerɛ hallelujah amen woda so di mambɛt akyi sɛbɛsɛ bra wɔnhwɛ yɛ a wobɛda mu biom o sɛ wɔnhwɛ ho yie na wodidi namfoɔ bi akyi yɛnkɔ kra yɛnkɔ we nsaden yɛnkɔ kyele yɛnkɔ yɛ tutuadeɛ yɛnkɔ korɔnobɔ na sɛ wɔnhwɛ ho yie no ansesa asɛbɛto na aposifoɔ so ɔmu sɛ twitwa bɛgyelew wotira nyɛ yɛ wo ma fie bi sɛbɛsɛ gyem so amen yes Ephesians 5:8 kɔ wɔsɛ akane no te bible sɛ akane no na moyɛ sum akane na yɛ sum na afei deɛ na afei deɛ moyɛ hann wɔba yesu kristo mu ɛti yesu kristo wɔyɛ hann ne kura paa ɛti hann no aba bɛtena wo mu sɛbɛsɛ ɛti wo so ayɛ hann ne kura paa na ɛte sɛ ɛhɔ ne asɛm no tɔn sɛ yesu kasa sɛ wɔsi mohwɛ yie ɛna hann na ɛwɔ mu mu no ana ne som hallelujah amen pàtɛ wɔ abrabɔ te sɛ ɛhɔ ne asɛm no mɛ n'o kasa fa abɔdeɛ foforɔ yɛ ho ne kura paa sisan wɔn ahwɛ yie na wɔn mu nkunta bu abrabɔ ma sisan papa maame asɔfo bɛ daadaa sɛbɛsɛ yɛbɛka kyerɛ sɛ ɔba afɔdeɛ wodu ha bi ne kura paa awie woto correction wodu ha bi sɛ awie wosua kyerɛ no woyɛ papa a wodu wodu ha bi awie saa wobɛbra to agu ne kura paa wabrabɔ saa abrabɔ no yiw ɛna ɛbɛkyerɛ sɛ ɛbɛn no bɔm na wɔsoro gye so na asase gye so ɔbɛnya nkwa na wonya nkwa wonyuma na di wakyire obi evangelist obi bɔ pa hɛda kɔtɔ private car so ɔte aseɛ saa ana wɔde fafa lift nko a ne kura paa lift na wɔfa no so man nko a na wɔfa wɔn sɛbɛsɛ na adwene no deɛ obɛdi nti na ɔbɔ pa ma ɔbɛtena front saa woyɛ bɛrima na nsuo ba ɔmfa wɔ dra wɔde yɛ dɛ ɔbaa si na mu nti wurade mfa nipa ɛbɔ ne nkyɛn ɔbaa si na mu nti saa na wokɔnya asɛmɛnta adwaman nti na yɛ ndɛn woyɛ bɛrima de wɔpɛ gyina kwan hwɛ wɔn fi okura nsuo bɛhyew saa bɛbɔ atɛkyɛ gu so wurade mfa bɔ ne nkyɛn keka baabu baabo sɛ akane nam yɛ sum nti baabu sɛ akane ne yɛ sum na afei deɛ moyɛ hann na so afei deɛ mogya na sɔ yɛn so awurade mu eti ɔdɔfoɔ ɛpɛ a wɔbɛgye yesu kristo de no woyɛ hann ne kura paa yes wɔsɛ mo nante sɛ ɛhan ma eti sɛ wɔbɛyɛ hann ba deɛ a bɔ ɔbra sɛ okristo ni ne kura papa paa nante sɛ hann ma ɛduro kakra nyamesom kakra aw efiri hefa wobɛtu ahwɛda kɔ ha nyame ma mu tiam anwummerɛ pakyɛ ofiri hefa ɛhɔ ne asɛm no hwɛ sɛ obi si fie so ɔte aseɛ obi nya sika na honam fa mu otumi kukuru fie si hɔ a sa na ɔto akɔ fie hɔ a mepakyɛ wɔduru apae ɛnkɔ fie no wɔde o kɔyɛ dɛn atwam wɔn a mepakyɛ yɛde wɔn fufuo amena sɛ ɛnkɔ fie o ɛyɛ ne tae koraa hallelujah amen ayowa ɛtuotuo ɛnkɔ fie mu no mu o dabi o ɛntomago nkɔ fie mu no mu o dabi o ɛmpaboa asɛe ɛnkɔ fie mu no ni ɛnkɔ bi onipa dua ho asɛm na meka kyerɛ ne wo kura no paa nti nyamesoma braba a ɔrebɔ no sisa bɔne yie wate ne kura paa yehowa nhyɛ wo dɛn gyem so amen keka bible wɔsɛ na afei deɛ moyɛ hann nti bible sɛ afei deɛ yɛ hann ɛwɔ awurade mu ɛwɔ awurade mu enti mo nante sɛ ɛhan ma ɛti mo nante sɛ hann ma ne kura paa nante sɛ hann ba ɛhan ba bisa wo sɛ abrabɔ bɛn na yesu kristo ɔbɛbɔɔyɛ ɔbɛbɔ ne ma sɛ hann hom ne de asɛm bi ama Philippians chapter 2 verse number 5 kenkama me kɔma me pɔn mo sɔ kuma Filipifoɔ aha eti mienu ntɛm yɛ num no yes Yesu ahoba sɛ na ho pa kyire kan wo deɛ no ne yɛmfa hɔ no mehyɛ mu ɛntoa soɔ no kan wo deɛ ɛfiri sɛ ɛhan bɛda adi papa yɔ brawakyi ɛnkyɛma wɔtwe no wɔsɛ akane no wɔse akane no na moyɛ sum na yɛyɛ sum na afei deɛ na afei deɛ bible sɛ moyɛ hann yɛyɛ hann ɛwɔ awurade mu ɛwɔ awurade yesu kristo enti mu mo nante sɛ ɛhan ma enti yɛnante sɛ hann ma ɛhan ma hallelujah Amen. yɛwerɛ hann ba no nabrabɔ no bi Filipifoɔ ngoma eti mienu ntɛm yɛ num no keka ba ma me mo ma adwene wo Yesu mɛtɛ mo mu bi eti abira wo bɛ okristo ni ma pa pakyɛ wo te asɔre dɛm hɔ no yɛnkɔ asɔre wɔ honam so o dabi o onyankopɔn yɛ honhom ne kura paa according to John chapter 4 verse 23 sɛdeɛ wɔse abira no du sɛ ɛwia brɛm na kristofoɔ yɛsɔre awurade wɔ honhom wotoɔ sɛ honhom sɔre nyɛ wowu awie wodi agorɔ hallelujah Amen. ɔnsɛ na no yareɛ bɔ hwɛ ka wo bɔɛ yɛgye di asɔre bibia ntimi hinta ɛda I'm telling you ne kura paa tiribɛntoafoɔ me na meka kyerɛ wo sɛ wɔ hɔ a na obi awu obi ayare
ya bobi ya sɔre wu sa dabi hwia na kana nyankopɔn nte ase gyem so amen deɛ ne ate aksesi akora adifoɔ bɛboro 10 ɛna wɔ ha sesi adifoɔ 10 ɛbɛboro 10 wɔ ha ti sɛ wɔama yɛ nkyɛn a wohu yɛ asɔre sɛ deɛ ɛsi ɛti ɛduru baabi na nnipa bi ka nsamɔne fa gyidi no a na mewura ho ɛtɔ da bi a yɛ abɛsrɛ wɔ mpaabɔ deɛ ɔnim no ho nsamɔne na hɔ deɛ onyankopɔn tumi yɛ gyem so amen me ne wo kasa fa abɔdeɛ foforɔyɛ ho new creator anan na ɛwie brɛ mu deɛ sunsɔre bi anyɛ ɛti na woda so bɔ dwamaa no make up ɔnsɛ adwuma ma wontimi nyae ubie wano ana uburu nnua bisa wo sɛ firi mfa susuma tu mu nyɛ awurade fa bɔne nkyɛ wodaa na tumi bi ne waba bɛda wɔ wuyɛyɛ so bɔnsam wɔ ho kwan satan kyew so ɛfiri sɛ wɔakwan no wabrabɔ ɛmfata ɛti wɔwɔ kwan sɛ ɛberɛ a wobɛka w'ani agu so na ɔnayɛ so no wɔde wo yɛ deɛ ɔpɛ bɔnsam bi wɔ hɔ wɔde wo yɛ deɛ ɔpɛ me ne wo kasa fa abɔdeɛ foforɔ yɛ hɔ sakra w'adwen wate sakra w'adwen gyem so amen owura ka wode yɛ no moma adwene wo yesu mu ntam mu bi ɛti bible se yɛbɛgye yesu kristo adidi a adwe a na mepakyɛ ɛwɔ yesu kristo mu no yɛma no ntam mu bi ɛfiri sɛ ɔno onyankopɔn tebea mu deɛ na onyankopɔn yesu kristo wɔ onyankopɔn tebea mu nanso wɔmu no mfasodeɛ biara ɛso bible se yesu kristo wɔmu no mfasodeɛ ɔse deɛ wɔmu no mfasodeɛ biara mpo wɔmu no mfasodeɛ biara sɛ wɔne onyankopɔn sɛ onyankopɔn ɛdeɛ hallelujah amen ahobraseɛ wɔ asɛm no wɔ pakyɛ wɔ ahobraseɛ dabi o ne kokonyɛ pakyɛ wɔ ahobraseɛ nyame to wo nsɛm kakra a wonyɛ sika fiaa wei meka sɛ sika kakra o sika fiaa wei hwɛ a wo sika wei yɛ sika apu ɛduru solomon hwɛ wo ho na ɛsere wo 10 million no a wotena ka ma wompɛ sɛ obi ho bɛka wo deɛ awura wo kora ne sɛ saa nkurɔfoɔ no so wɔmu ntimi ntɔ kaa no bio dabi woni kaprɛ nanso na akɛsesɛm no dwɛ bra fam wate sister bra fam wate akɛsesɛm no ɛmfa nkɔsi hwee ɛnɛ nara power wɔwɔi ntim jakare wɔwɔi pawuredu susu williams bob santo wayera hallelujah sɛ ɛdɔn wɔwokɔ gyem so amen akɛsefoɔ bi adi ka ba asase wei so nanso ɛnɛ yɛka ɔmo fra ateasefoɔ ho a ɛnyɛ yɛ bio ɔmo so ne mfasoɔ ɛnyapadeɛ ɔmo bɛyɛ nyinaa ɛnɛ ɔmɛgya hɔ sɛ asɛe sɛ ayɛ dɛn ɔmo ne mu bio ɛti ɛberɛ a wote aseɛ yi fa nyameso mpa bɔ ɔbra na wowu a abɔfoɔ bɛfa wode wɔkɔ abraham kukum wurade fa ne pɛbɔ ne nkyɛn woro atoa wodeɛ no so enti moma adwene wo yesu mu ntam ɛti yɛma adwene a wɔ yesu kristo mu no ntrɛ mu bi ɔno onyankopɔn tebea mu deɛ bible si na yesu kristo wɔ onyankopɔn tebea mu nanso wɔmu no mfasodeɛ bɛsɛ sɛ yɛka sɛ onyankopɔn yesu kristo no wɔ ne tebea mu a tumi yɛkura na ɛni ano o na ano ɔhye papa woafa din wei de ato ho so sɛ kristo ni hwɛ wo ne yɛyɛ bi ɔnsuro meboa woafa din wei de ato ho so noble man arefoɔ te sɛw wɔne wɔ yere te na wɔne wɔ yere bɛhyia a na mepakyɛw wɔto nsuo no ato agu obi tiam yɛ warefoɔ wɔpɔpɔ kɔtɔ ho dasta ɛwɔ kurom ɛna ɔde sɔ mena meka kyerɛ wo ɛdwama ho dasta wahyɛ da ɔyɛ no watɔ mmiɛnsa week no nyina wakyekyɛ debia ne deɛ ana wabɔbɔ de ahyɛ ne sum yase nti sɛ wɔne ne yere bɛhyia na nneɛma ɛba a na wayi baako na ɔde asɛ hɔ wapra wie ansa meka wo yɛma hyew sɛ wompɛ trɔbo a wokɔɔ yɛ akɔyi tugu kwase no n'anyam no abortion ɛbɛtɔ ɔma ano akrɛ ɛsɛ wote asɔɔ dɛm wurade fa nipa bɔ ne nkyɛn sɛdeɛ yɛwɔ nyankopɔn ne buofu asie fi wɔ soro hɔ no wosane ba asase wɔ so ɛnyɛ papa nti ɛberɛ a yɛka nyamesɛm de kyerɛ wɔ yi sista papa mepa wo kyɛw wo ɛnyɛ biribia ntia ɛnkwagyeɛ ntia gyem so amen yes
na ɔto ne ho mpan Yesu Kristo to no mpan ɛna ɔfa akwate bi ato ana ne ɔfa so akwate bi ato no so na sɛ ɔyɛ n'adeɛ fa yɛ no Bible sɛ sɛdeɛ ɔyɛ n'adeɛ faeɛ no ɔbu no sɛ wɔ nipa wohu ne sɛ nipa na ɔbrɛ ne ho ase na Yesu Kristo brɛ ne ho ase na ɔyɛ ɔsi de kosi wɔ wuo mu na ɔyɛ sɛdeɛ ɛde kɔsi wɔ wuo na mu asɛnnua so wɔ mpo na no asɛnnua ho wɔ mu mpo wampere wɔgyeɛ yɛde asɛm too so ana apɛntɛm de duabɔ ayi ohua no bɛku sisi a ɛso woyɛ kristoni paa saa yɛde asɛm too soɔ no wode duabɔ ana asan wo tie Saa. ɛso wofrɛ wo sɛ kristoni Wɔfrɛ bɔ ɔnsɛ nsam. mpakyɛ wode yesu hwam hɔ wɔma wo nkronkron wora ho nokora paa kristoni paa te sɛ wo wogye mike wasɔ dɛm Saa. na wotontom awurade a asɔ dɛm ɔ nyina obi abɔ n'ani ano wɔ su Nokora paa. na so berɛ de asɛm too soɔ Wobɛbɔ wontimi dua anhyɛ wo sisi so a. abɔko ntɔkwa abɔdua Wobɛkum. ɛnɛ kristoni baa wotie me saa berɛ woatumi akɔ aduro so akɔ so ayɛawa ha obi wɔnyame di asɛm foforɔ to so wontimi anhyɛ wo ho so wonya abɔdeɛ foforɔ saa ka so obi yɛ abɔdeɛ foforɔ kristoso mu a obi a ne ka ne abrabɔ a Ɛnɛ na wɔde ewiase wɔn adeɛ no wagya ne nyina nokora kyiridie paa woyɛ skama wɔ wiase ana wɔte nyame asɛm ase Saa. wobɛwura kristoso mu no woda so yɛ skame sɛ ne ho kyerɛ no wɔne di because me ho kyerɛ me saa wurade mfa nipa bɔ ne nkyɛn amen mema quotation bi Ephesians 5:8 Bra, yɛwie. wɔsɛ aka ne nam yɛ som nti bible sɛ aka ne ne yɛ sum na afei deɛ na afei deɛ bible sɛ moyɛ hann yɛyɛ hann ɛwɔ awurade mu ɛwɔ awurade mu enti monyɛ te sɛ hann ma sɛ ɔte aseɛ saa ɔn sɛ ɔn sɛ asɛm bi a ɔka ɔse yɛyɛ hann Nokorɛ. ɛwɔ awurade mu saa wanka wiase dabi o wanka abosomfoɔ Dabi. wanka ɛkanka Pakyɛ dabi. wanka buddhist Dabi. hallelujah Amen. pakyɛ wɔ sɛ yɛfa awurade mu yɛyɛ hann wɔ awurade mu awurade mu sɛne yes ɛfiri sɛ ɛfiri sɛ hann ba no ɛda di papayɔ hann aba no ɛda di wɔ papayɔ ɛdɛ di wɔ hann mu Papayɔ mu. hallelujah Amen. ɛkristofoɔ binom a ɔmo tirim ɔden nyina bɛkɔ bo nsɛm gyem nokorɛ telling you yɛnto sɛ when bi was the last time a woyɛ papa hwɛ wɔni bi ne but wɔkyerɛ ɔde a na ɔhwɛ sɛ obi mɛboa no onyankopɔn ma obi mɛboa wo Mhm. but woda nyane a wonkae sɛ mmɔborɔfoɔ dabi bi dabi pate dabi dabi kristoni a wonua aduane wie a wɔkyɛ aduane wɔ dɛm Aw. papa ɛnkurase ya na ɔmbɛdie papa dabi o da biara na wodɛm ayɛ anwammɔ kakra Aw. nkatekwan sɛnte kakra Saa. deɛ wɔ sɛnte kakra saa gyem so amen ɛyɛ ɛna ne mepakyɛ ɔdwo nso nyina di afra wɔ dɛm hɔ Saa. nti sɛ wonya hɔhoɔ na wɔbɛsra wo pɛ na wɔde wo dii kɔ aw ɛtirimɔden nti wurade mfa nipa bɔ ne nkyɛn Amen. onyame ato nsɛm ama sika kakra ba wo nsɛm asɔre a wokɔ asɔre no mfidi asɛe ɛnka wowɔ tumi sɛ wotɔ bi ma asɔre no Wɔne tua. but woayɛ w'adwene sɛ wontɔ dabi ana makeups ahodoɔ na woyɛ saa wode hwɛ kaa wobɔ no wɔ wo tiri so Aw. ɛbɛpem wo naase saa asɔ yɛ kɔhwini nokorɛ paa wote nyame fie so woba kɔhwi bra sɛne sɛ yɛ woka sɛ wɔma ɔmɔgyina plus 2 ne viana siti nkwa na ɛba kɔhwi bra dabi o hallelujah Amen. wote asɔ dɛm woyɛ ɔbaa wotie me hwɛ dresse a wode dresse ɛde pia bɔnten Bɔnsam bi wɔ ɛfiri hɔ. wo tiri so Saa. ɛbɛpem wo naase wonsɛ kristoni ɛso kɔ asɔre nokorɛ paa the same as ɛmɛma binom saa the same as mepakyɛw yɛ papa no binom nokorɛ paa wɔwɔ yere wɔ ma wɔ fie Saa. nanso no wagya mepakyɛw n'abusua hɔ Nokorɛ paa. na ɔne mmaayewa nketenkete ɔpɛ garden aka afuo no hɔ ɔnya sikaa hwɛ na ɔboa pa pɛ ne nam fufuo bi ahuhufuo bi saa na ɔmo kɔ bia ba kɔkyele ɛna titiriw kora ne ɛnɛ memene ɛyi masa adagye ne wɔn pɛsɛ a ɔmo biebie bia ba ne sport no nokorɛ paa masa nyɛ nkɔla asɛm o ɔkɔhyere dwetire hwɛ wokɔ paa no wanya bɔtira hyehyɛ nnwom no aha sɛ ɔte aseɛ saa wahyehyɛ nnwom no paa saa nidisoɔ aw wɔn saa no yɛ wɔn wɔ nnwom a yɛde wi nsa o nokorɛ paa te sɛ wɔn amu ani ana hɔ saa na yɛ aberanteɛ na wɔntie wɔn maame no papa futuo Aw. na nyame asɛm a yɛka wɔntie na wɔmfa wɔn ma awurade yesu kristo yi a Yes. mesi wɔn ani bɛteɛ Nokorɛ sika paa. kakra a mepakyɛ wɔ adwuma a wɔyɛ no wɔaboa no no wɔde kɔ akɔ transport awe no nokorɛ ɛnsɛ nyinaa paa sɛɛ no wodwetire nyinaa bɛhyɛ ɛdu duada na wo sika nyinaa sa sɛne sɛ yɛ ɛso mpakyɛ multi credit na ɛwɔ ha yi sɛ ɔte aseɛ sɛne sɛ yɛ multi credit na ɛwɔ ha yi Nokorɛ paa. nanso aberanteɛ nkɔto soso ɔmfa bi da nsie dabi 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 wɔde bɛyɛ mmaa ne nsa ne nokorɛ aduane paa gyem so amen amen mene wo kasa fa abɔdeɛ foforɔ yɛ ho Yes. new creature pakyɛ woyɛ abɔdeɛ foforɔ kane nnuɔma no wobɛgye Sɛdeɛ- yesu di yɛ no ɛtɛm anaa dabi o ɔda so yɔ
Onyame wasre na ne wiase amanyina. Onyame wasre na ne wiase amanyina. Eso amamfa so. Ene fa wo be ma urade wate. Dokrepa.
Abranteɛ fa homa awurade ne wa Sateɛ. ensaden na wodi akyire no Ɛmmoa wo. wo se wo nipadua kwa Sɛ wo ho. atwamamo bi a wotim no Aw. wo se wo nipadua no Nekure pa. Etufo. korɔno bi a wobɔ no Ebebu akum. wo sɛ wabrabɔ kwa Sateɛ. hɔn bi a yɛbɛ yɛ tumi no atiw mu a Sa. ɛdɛ woyɛ nneɛma a ɛnyɛ no Sa. awie no w'anim bɛgu ase Nekure pa. ɛne dwane bɛtoa Christ Sateɛ. yɛnti ana wɔteɛ mu asɛnnua no so Sateɛ. ka sɛ eli eli lama sabatani Nekure pa. me nyankopɔn Ade tire wa pa ade me. nti na wapaa me Na wo bɔ ne ntia. na yɛ me ne omienu Saa. yɛbɔ ne nti Nekure pa. nti mogya ne kasa Ju. mogya ne gu so a ɛkasa Nekure pa. nti sɛ wobɛtena wo nsam Aw. na woaka no wakoma mu sɛ Aw. mawurade no magye nkwapa yesu kristo Sateɛ. ɛnɛ fa me bɔ na ɛkyɛ me Aw. na brɛ me nipadua mu Amen. na brɛ ma brabɔm Amen. na kanea brabɔ a na mewɔ mu a ɛnyɛ no Aw. ɛma me nsa nkɔ mu biam Amen. na hwɛ sɛ awurade mfa nyɛ biribi a Ɔde wo bɛyɛ biribi. awurade mfa nipa ɛbɔ ne nkyɛn Amen. kae sɛ yesu kristo asɛm sɛ ɛtwa sɛ onipa woyɛ abɔdeɛ foforɔ ansa na pakyɛ wotema kɔ heaven pakyɛ John chapter 3 verse number 1 kenka ma me wobɛto awodeɛ no so ɛnkyɛ nam de masɛm ne ba wieyɛ Sa. ɛyɛ True Faith Church International Nekwe sa. Santase branch Sa. yɛwɔ apirekwan no so ha yaa Heya. apirekwan no so ha yaa Nekure pa. baabi a ɛyɛ fridge no Sa. ɛkwan na ɛda benkum so wɔ no Ju. aseɛ hɔ a ne yɛwɔ Sa. ɛpɛn da bia ɛyɛ mpaaba no ɔhyeɛ Nekure pa. nɔnkono ne ahyɛseɛ Sa. yɛakyɛ koraa dɔnko 1 pm ne apɔn Bia kɔ ne fie. yɛwɔ da bia nso yɛ mpaabɔ kɛseɛ Bia no wɔtene. nɔnkono ne ahyɛseɛ Ju. yɛakyɛ koraa 2 ne apɔn Sa. ana mepakyɛ ofie da bia nso yɛ watch night Nekure pa. meme da bia nso ne ɛyɛ asɔre Sare nti teɛ. sɛ wotie me Aw. na nkonnua bi da wo so Nekure pa. sɛ wotie me Sa. na ɔha ne amanneɛ bi da wo so a Nekure pa. yɛto nsa frɛ wo sɛ bra Ju. na yɛmmɔ yɛ nyankopɔn din no ma wo Nekure pa. na nkonnua mpa mfiri w'abrabɔ so Sare teɛ. na sɛ mpo wo ne asɔre bi akɔ a Aw. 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 mekamfo yɛ som no de ma wo sɛ Amen. sɛ wobɛwura mu a sɛdeɛ tie biara no awurade de n'asɛm no bɛtena mu Nekure pa. ɔbɛmu abɔ kronkron abrabɔ Sɛdeɛ. na ɛda di akyire no Aw. awurade agye wo ne ofiefoɔ nkwa Amen. na ɛnyɛ no nkwa o Aw. wɔsa de adom akyɛdeɛ sononko bɛdom wo Nekure pa. ade ayɛ n'adwuma Sare teɛ. hyɛnka yehowa nyankopɔn din Amen. keka bible Ɛhɔ ni asɛmpa. yes Ɛti mi asɛnkyɛm wɔ di nkan. kɔma me Nikodemo ɔti fi asɛm. kɔ Na onipa bi Farisifoɔ ni mu. ɛti bible sɛ yesu kristo ɔbaa asase so no ɛberɛ a ɔde asɛmpa no kyerɛ wiase nipa nyinaa no owura bi tena se wɔn sɛ owura ne nkyerɛkyerɛ no ɛnyɛ deɛ ɛfiri nipa Dabi. gyem so amen Amen. wɔyɛ tumi hoɔdenfoɔ Yes. Sa. ɛti wɔbɛkɔ ne nkyɛn Sa. firi sɛ ɔhunu sɛ ɛnsɛm a owura no ka no Ɛyɛ kronkron. ɛma daa nkwa Nekure. ɛso no ɔyɛ asɔre pani Sa. gyem so amen Amen. ɛti owura no tu anamɔ kɔɔ yesu nkyɛn anadwo yes Na ɔno ɔkɔ Yesu nkyɛn na kɔsi ne sɛ. nti ɔkɔka kyerɛ yesu sɛ Rabi. rabi Yɛnim sɛ wofiri Nyankopɔn nkyɛn na aba sɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ. yɛnim sɛ wofiri onyankopɔn nkyɛn na aba sɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ Na obi ntumi nyɛ nsɛnkyerɛnne a woyɛ. na yesu kristo meka kyerɛ sɛ ɛnsɛnkyerɛnne a woyɛ yi obi ntumi nyɛ bi da hallelujah Amen. hallelujah Amen. ɛti nsɛm no a yɛka no mfiri yɛ tirim o Dabi o. ɛyɛ direct from heaven Yes. ɔnsɛ mebaa na megyina me sɛ menim deɛ mebɛka Nekure pa. manka nkyerɛ wo Sare teɛ. Okay. me se meba nyina menim asɛm a Wobɛka. mebɛka Honhom Kronkron de aba. bɛ sɛ the spirit of God come upon you a Ju. masa anointing no yɛ kɛseɛ Yes. gyem so amen Amen. ɛti ɛmu yɛ sɛ nsɛm a yɛka no sɛbi yɛka nkwasi asɛm o Dabi o. yɛmene omienu yɛ nkwagyeɛ nti Nekure pa. gyem so amen Amen. ɛti nicodemus kɔɔ yesu nkyɛn Na obua se ne sɛ. ana ɔka kyerɛ yesu kristo sɛ rabi Yɛnim sɛ. yɛnim sɛ Wofiri Nyankopɔn na aba sɛ wofiri onyankopɔn ɔkyerɛkyerɛfoɔ. nkyɛn na aba sɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ Na obi ntumi nyɛ nsɛnkyerɛnne a na woyɛ. nsɛnkyerɛnne ne nsɛm a woka no obi ntumi nnwa bi Yesu Nyankopɔn de ama na nsa. agye sɛ onyankopɔn de ama no Ne nkyɛ nkyɛn mu mmiɛnsa no. Yes. Na Yesu bua se no sɛ. ana yesu kristo the master himself Nokora me sɛ wo ɔka kyerɛ sɛ. nicodemus ka kyerɛ ne sɛ Wɔanwo bi foforɔ a. meka kyerɛ nicodemus Sɛ wɔanwo bi foforɔ sɛ a. wɔanwo obi foforɔ a Ɔntumi nsi Nyankopɔn ahenni anim. yesu kaa sa ne nicodemus ɔyɛ confused Yes. ɔhwɛ n'atifi baabi a wanyina duro wawo ne mma wabɔ ne degree ɛwɔ pastoral ayinom yɛka no sɛ service Ju. na ɔhwɛ nsɛm a yesu kaa na ɛyɛ n'adwen Nekure naa pa. hallelujah Amen. ana ɔsɛ
Yesu asema wo kan ase. And Nicodemus buase ne say. Eti Nicodemus ka che Yesu say. Ebede na onipa wanyini no. Ebede na obi a wanyini. Watumi awo ne foforo. Watuma kɔ ne na yema me asa wo ne bia. Obetuma kɔ ne yema me bia ma na. Kenka Bible ma me. Na Yesu buase ne say. Ana Yesu ka che ne say. Nokro me se mo say. Nicodemus me ka kyerɛ wo say. Wanfiri ensuo ne wo ma ngo obi foforo. Sɛ obi fra no sɛ Kristo ni. Na wanfiri ensuo ne wo ma Obi fra no ngo sɛ wo ye gidini. Ontumi sina Nyankopɔn ahini. Obi fra no sɛ wo ye nyamesumni. Na wanwo ne foforo a. Na sɛ wanwo ne foforo. Ontumi sina Nyankopɔn ahini. Hallelujah. Amen. Ɔrɔfo nyame ba wutie ma nwumre. Ɛnkyɛ nam de ma asɛm no bɛ na wi. Mibisa wo sɛ wo yɛ abɔde foforɔ. Abɔde asɛm no. Na empempre ya wutie me ya wote asɔ dem. Pacho ya bo wo so. Baby o. Pacho wo die so bo. Baby o. Wo bi te asɔ dem ye di nsuo na apetepete ne so. Dada ho. Wa hia praso. Oho amfi. Asɔre a wokɔ. Ye di nsuo ana apetepete so. Oho amfi. Bra, ya ne ho. Ne kwapa. Se ka so obi ane ne ho a. Samba cho adware afam no sɛ wonim sɛ de sitie. Sa pepe. Den tama ne yankura na ekura se school time. Udare na mfi a. Yes. Won sɛ ehuro kakra wɔ aso ho. Ne kwapa. Nsuo na nso a. So that nsuo no sa. Sa. Obo okura ne nsuo dɔso nso ohun adware. Baby o. Jem so amen. Amen. Ehuro kakra wɔ aso achi. Sa. Ebi wɔ kɔ ho. Ne kwapa. Ase wɔ pampam no ho amfi. Sa. Wonan kokom na wɔto ho. Ehuro nko a. Sa na ye wo. Ye ka sɛ wane ne ho. Ne kwapa. Jem so amen. Amen. Eti aso na mo na wote no. Sɛ ye di nsuo na apetepete so a. Wɔso bɔ ne nwie pɛyɛ. Ne kwapa. Jem so amen. Amen. Obi nso a ye de na to hɔ. Ani abɔ ne ma miɛnsa. Ya bro kwa. Kwan bɛ ne fa so bɔ wɔ so. Ya bro. Asutinim. Oh. Anase sumi pool mu. Abɔde asɛm no. Anase ye di nsuo gu kapum. Ani ye de apetepete so. Oho amfi. Brother sister, sɛ saa kwan wɔ bi ana asofo bi do afa so de a. Oh. Me ka kyerɛ sɛ da so ka wade ba ko. Yes. Me no kasa fa bɔde foforɔ yɛ ho. Kan na me na wie. Yoni asempa. Yes. Eti mi nsɛtɛ mo ye nsia no. Kwanim. Na de ofiri hu ma wono no. Na Bible sɛ di ofiri ho ma wono no. Wɔyɛ honhom. Wɔyɛ honhom. Na de ofiri hu na ma wono no. Na di ofiri ho na ma wono no. Wɔyɛ honam. Eti na me patɔ masɛm no me ka kyerɛ wo sɛ nyamesom a yɛsom no wotumi som awurade wɔ honam nya nkwa wo. Pepita. Yɛsom nyame wɔ honhom mu. Sartie. Ɛno no kurem. Ne kwapa. Eti adeɛ bi a woyɛ bia ɛyɛ bo wo ntan ne di ka busa ho sɛ eti deɛ meyɛ ɛso awurade ani ana. Ow. Ana make osebo nso de bɔ dwom no. Sa. Asɛm bi aramekano adibi ara meye anka sesemi bisa sebe ebeye Yesu fe ya bisa Yesu ate kasa bia woka ya bisa ansan na waka wate atare bia wo hye ya bisa ansan na wa hye wate No kwapa. ya bia wo dan na di wa aware ase ani me pacho asodem ani atumam ani abusuam ani babia wo ye me pacho wuduma die bia ya de ka busa awurade ansa No kwapa. nya sa da die akire no obra to agu kenkan na na wie Yoni asempa. Eti mi nsɛtɛ mo ye nsia no. ha De ofiri hu na ma wono no. de ofiri honam awono no Wɔyɛ honam. ɛyɛ honam Na de ofiri hu ma wono no. na de ofiri honam awono Wɔyɛ no honhom. wɔyɛ honhom Ɛma no nyɔ nwasɛ me ka kyerɛ wo sɛ. eti ama ne nyɔ wɔn asɛm ɛka kyerɛ wo sɛ Sɛ wo foforɔ. hallelujah Amen. obu ɔno ɔte nyamesom mu Aresa ɛduro wo kakra ewiase kakra nyamesom kakra Sɛdeɛ. 2 Corinthians chapter 6 verse number 14 wo kan wi ato bible nim te nyame fie ɛduro kakra ewiase kakra Yes. na wo kyerɛ na ano ɔkɔ bosom so kenkama me Koronto fo nguma to so mienu. yes Eti nsia. kɔ Ni ntɛm yɛ du nan no. wakyerɛ sɛ Ɔbra oni bo nso atwa. kɔ Ni ntɛm yɛ du nan no. Mo ni wona wona yɛ ni yɛ antwi konua korɔ. te bible tumi no mienu fo nwumere sɛ obi a wɔte Kristo deɛ de bia no hwɛ yie ana wo obi a wɔnye Yesu asɛm no ɛntwi nkɔnua korɔ Papa. Wɔsi twɛka bɛn na tiri ni. na nkɛtwa ka bɛn na tene ni Ɛni amumuyɔ wɔ. ɛne amumuyɔ wɔ Sɛdeɛ. hallelujah Amen. twaka bɛn na tene ni ɛne amumuyɔ ɛwɔ yɔ te Kristo nase na di bɔne Yes. Wayira. wɔn nyinaa wɔ kwae Ne kwapa. wurade fa bɔne nkyɛ Amen. kɔ na mmerɛ na wie yɛ Anase. anaasɛ Ayɔnkɔ bɛ na ɛhan ni esum ɛwɔ. ayɔnkofa bɛn na da han ɛne esum kan baabu yɛ owura Wɔsi. Anase. Ayɔnkɔfɔ bɛn na ɛhan ni esum ɛwɔ. ayɔnkofa bɛn na han ɛne esum wɔ ɛyɔ Ne kwapa. onyankopɔn bɔɔ soro bɔ asase no
wɔso ɛde di kan ɔbɔ ne ɔma nyinaa wie no adeɛ san adeɛ ten enti sumba ansa na han adeɛ bɛyi aba hallelujah amen enti han ne ba na bɛkata esum no so enti no wɔ sɛ akane no na yɛ yesum na yesum na afei deɛ wɔbɛdi yesu wɔde wɔyɛ han enti 90 sɛ han ba abra bɔ te sɛ kɔnkɔnsa asa ne nkontompo awudie ne agobɔne awerɛhɔ ɔba a wotie me a wokuna tu kwae ɛwɔ aburokyi mɛm ɔbɛkyɛ hwɛ deɛ mɛma bi de yɛ ɔmmɔntene so a da bɛ no bɛba so ɔno ɔtoɔ no saa na wɔyɛ o sɛ ɔte aseɛ saa bɛma warefoɔ a wɔyerɛ tu kwae ɛte obi man so awɔdeɛ nte sɛ wɔde sika brɛw sɛ tɔha brɔt na si fie na ɛne nkura nkɔ tenam na ɔba ɔno so anya baabi di ne ti ato hwɛ sika no hwɛ deɛ ɔde yɛ ɔde ama ne boy akohwibra na wode sika no bɔ sɛnseɛ nti mebisa wo sɛ wɔyere ba nsɛm bɛɛ na wobɛka kyerɛ ɔbaa no ɛso wɔkɔ asɔre o sɛnseɛ wɔte asɔre dɛ nokɔ paa ɔbɔ nyame din communion wɔte asɔre dɛ wɔdi communion nokɔ paa wɔte asɔre dɛ wɔto dwom blɔɔkoro ɔyɛ evangelist ɔyɛ prophet nokɔ paa wɔyɛ sɔfoɔ nanso bɔne wɔdi bɔne a wɔnsuro nokɔ paa na ɛda yɛ na gyenkɔ pa yesu kristo bɛba no wɔse bibia ne wɔnom ahintaa ɛna adie nokɔ paa nhyɛnka ɔbaadeɛ din daa ka na mmerɛ na wie anaasɛ ayɔnkofa bɛn na esum ne han ayɔnkofa bɛn na esum ne han wɔ na koro yɛ bɛn na kristo na koro yɛ bɛn na kristo ɛne bilial ntɛm ɛne bilia ntɛm wɔyɛ yɛka bilia wɔyɛ satanic angel a wɔyɛ principality ni bia sɛnseɛ paa fallen angels na wɔn ba asase so saa biliam no ɔyɛ baako nokɔ paa wiema tumfoɔ no baako na wɔbɔ ne din no sɛnseɛ nanso ɛnɛ asɛm to wɔ kristo ni a na wɔyɛ nwa ade sɔfo maame gura tumi ka asɔre ba sɛ baabi aduro deɛ masa ɛnyɛ nyameso nko a o fa ho adwene wotena hɔ saa masa nneɛma bɛka akyi fa ho adwene menim baabi nti yɛnkɔ saa nansa me kura yere so hɔ nam kɔɔyɛ sɛnseɛ sɔfo maame wɔne na agu aseɛ nokɔ paa wurade mfa bɔ ne nkyɛw wurade nsakra nipa hallelujah kenka ba bɔ ma me anaasɛ sɛfa bɛn na wɔgyidi ni sɔka bɛn na wɔgyidi ni ɛne deɛ wɔnyi nni awufo ɛne obi a wɔnyi nie ɛwɔ yɔ nokɔ paa obi a pere n'ahenie obi a pere ne ti satan ɛɛtwe dɔm kɔ n'ahenie mu ɛna yesu kristo nso asoma yi sɛ yɛmɛka asɛmpa no fa nkyerɛw na yɛntwe dɔm ma no nokɔ paa nti ma wo kwan nokɔ paa last quotation kɔ kan wo deɛ ne nsi ntɛm adu nsia no bible se yes na baako yɛ bɛn na onyankopɔn sɔre fie ɛne ɔpɔnsam wɔ nyɛ na da hɔ no sɛnseɛ ɛnɛ abosonsomfoɔ ɔhyɛ fa a na kristofoɔ atwa hyia wo so wo fie ɛden sɛ me deɛ ɛyi right na wo fie ɛden sɛ me deɛ nokɔ paa abosom kwaneɛ sɛ nyinaa wo fie na guo na nyame aboa ma adom no bi ason so ɛne yɛfrɛ o kristoni wasa kɔfa akristofoɔ din na ato ho so sɛnseɛ yɛakontɔ ɛnɛ yɛfrɛ yɛfrɛ peter sɛnseɛ yaw peter wayɛ abɔdeɛ foforɔ ɛbo ana nokɔ paa hallelujah amen ɛnɛ yɛfrɛ o james sɛnseɛ bisa sɛ james abrabɔ pa na nti bra wo bɛi dabi o ɛna ɛnɛ memene too sure ɛhyɛ obotom no sɛnseɛ too sure me na kasa nyina too wo twɛn se yɛbɛbobɔ woyɛ dai ɛnɛ bɛdiw nokɔ paa loto na wɔtwa no wode pa akɔto twene ɛmmɔ da national woyɛ dai wokyɛ sɛ ɛbɛdiw peter loto adi no me na meka kyerɛ wo sɛnseɛ ma kase no wɔ yesu din mu nokɔ paa amen hallelujah amen sɛ nnipa bi te nsɔɔ dɛ mu a wohu wɔ ma den ne wɔ mu suban a wɔmde te nsɔɔ dɛ nokɔ paa ma kase no sɛnseɛ yɛastampo so wawu wurade fa nipa bɔ ne nkyɛn ka ne mmerɛ na wie baako yɛ bɛn na onyankopɔn sɔre fie nti baabu se nka baako yɛ bɛn ɛne onyankopɔn sɔre ɛne fie ɔpɔnsam wɔ na wo kristoni mapa na wo gyina mambɛ te ase twa sɛdwo hwahwani so bible koraa wɔ ni bi dabi wode loto pipa ma no a masa wobɛtuma wɔke saa ɛnɛ deɛ menkɔka o menkɔ wɔke na nipa bi so nsuro nyame koraa o wotu foro no ɔkotwa na yɛyɛ kɔ preach central market na asɛm a yɛkan na yɛde saa strategy apreach event number no ɛyi 1947 ɔbɔ singing 2 nti woka la no 1 2 3 4 a obɛyi kantama no na yɛ 47 ɛna ɔkorɔ so yɛ
etu divide na ye cancer cross section no a we kan 1 2 3 last 2 weeks 1983 event number ni yi single 2 na all work ba so ta se ye kan nyina se na nipa bi e work ai joda bi work ni sa ukada koya na bia di 5 million 10 million o mo se so for na obe preach ya o ma lotto number no way mo friend me na no nsa be preach na maka yesu asma o kan se enipa be bredi ma chie yi enye nyame asem tu no mo e aduane o mudi yeri bia o mo no sanete aduane se wo adwuma ne ne e kristofo bi no mo ye ensam kronkro abetim de na kwankwaje mu no obetie so amfa mu abampa mabra na nhyanu oni pa ena nwumira yi wo tie no kware jirifo nsankan na wo betie asempai na ode abone bra nhyanu amen hallelujah amen ebe na wie na onyankopɔ tiase no asɔre fie so tiase asɛm na wie ni to Bible nim Bible say ye onyankopɔ tiase no asɔre fie anso wasi ye onyankopɔ wɔ tiase no asɔre fie eze onyankopɔ wɔ nguo babio wɔ tiase oho sɛrɛfie wona na wɔ hɔ mokopa na wɔ hɔ bɛsɛ babio wasi wɔ tiase na asɔre fie ye na asɔre fie ha mokopa ha ɛto aso no ha wasi ye nyankopɔ tiase na asɔre fie ye nyankopɔ tiase na asɔre fie nyankopɔ akase ti sɛ de nyankopɔ akase metra wo mu na wanante wo me mu na ma ye nyankopɔ na wa ye nyankopɔ na wa ye me man hallelujah amen etienne ebra me de masɛm na ba na wie ye ma ho pan wate sa na wonti menti ara yesu bewuji adasama nyina nkwa ne kora pa sa o ma mu aye han a Bible say oba betra ye mu sarefie na nwuma akase a wode yesu ye no wadi asomafo no binom ye no wadi minu mienu beye amana broso ma nipa bi nhwe wa bra boso nsaka ma na o magi yesu asem na oba minu mienu ye nyankwa hallelujah amen awo foforo ye na me na obeka ho asem awurade enkan ho na se ya bra banya asem pala bana wie no o ma nkonkron tumi ni ntache ye na yentim motre ni abrabo na yentim so aba no oba ye nyankwa amen